share this pedas. Okay, akora me da ase. Ne won sama ogusa. Ese mre ne ko me pentem pass was akoma me ne nchen na manye bia me de na kodi ansa na de ache. Enu ntime bo no tew de ache ro. Ma mbu be hu amane ye se ye ma de dwan, ye ma no tataboa ne ade didie ne de mama me no. Se me sa ma me we anasunsu we no the time achi e me ne me nsati me kan eye sa amotia no. Actually say the sa ma me we no. Ono na wo abosom nyina. Bosom bia wo bia we na wo no. Busuma a war a boot and as a gun and Media may say, Sir, you come of bosom, listen to Jimmy because when a war, or your bad time, or your bad time. Now you come Busman Casacasa, Papa, and then will be all show. Who was a bosom idea, said the airport for now one Casacasa, whom we knew whom Bosom, Abra, Madaroma, or question will be saying, they was up the tea for you. I was maybe so. So electrical fee, electricity. What charge your phone? Say, bed, baby, all done. Maybe all done. Put me doing such short. Now, sunlight and all can negative, positive, the boom about it. Remember, and what I have ever done. Say, fine, son of bosom dear. The moon of bosom dear. Sabi was it a dear way, man yet. And I did your bosom catch you be as many as the idea I had the bonnet. Yeah, answer so ye. And go for be it. Will be by many an idea. Memo being the young being who could be more than the crew and pass them to this one in Kuji. One year, or bosom I know was or bosom, or bosom who, a bosom and who a day, or bosom who knew. Bosom they got a Saturday anyway. Nemo nipa esuni ya ban intina ne omoni yentem ete na se de onu bedi nkomo kwa akoye da esunu ana ayi kire na kaka ne na keka boso kwa kaka so ye kwa ade aka ye ho eye ya boso so ade esom bo ma on ye fe no boso ti se ma me ye ho machi se be ma me enye se me de bani e kire ho osom bo ma me osom bo ma me pa kese efi se nye sa ma me tumi we ya na ka amane ama komu no ka be se me nyam na so mami we su mi musa be sinente we na eye busuya de bia we nja no wo fitete me na me mami poti so tu onya bese mami na to de wo na kasa de so onu hu sa de no kwa na omo bo no fo na de ni si wo so obi amfa no just we patch the ball. ye na me ka kire mo twira mo pa we say eni so ma dabi obi ani ho mo so what here we are say na wo kwa wo say omo twere ball no be twere ball omo na omo de ball omo ball na omo hu omo nyame na what wo ye dey we are say na wo kwa enti enti ja adwuma di kuma say abepie afero beat 9 ye hinta wasase so na e de bere wo ye Sport TV eni KUMAWOOD TV sa dwumadi we so all the what kire eba comment section so na botre wate ye be twetwe apena agro na be so nana agro epenifo so person hu nyame no to tere mframa mo tie mframa eye genius a hu bebrebe mframa na mframa de ye se odidi na ye de ne de ye be pie ye se be ma eye tumi a oye mframa oye gya a body de ma omo no ene be mo maduane because enipa ye didi me a ebi wa akwadwere kan ye ebi wa netimi ye adwumade na mogya ye be hwe ku ye mitimi hu se video nim sa hwefo na hwe a on say etwa odwan ma no double if a biscuit ade dokodoko na sa de snap eyi apaye we nyina so ben na edadi ema onipa asetena bedase say the oboso meka di kan kan say oboso nye ade a eya de bone eye wa oboso so na ti ye wo ni wo ba be hu say gina ye bibi wo ho wo ni so de wo be hu say ade esi ho keke na ye bibi esi ho keke na enye ade a esi ho keke so what as when ni so de wo hu ni sa memu no eye ni gina de a wo hia na ye won nsam a ye ka kire na obeba be gina ho no obeba tie wo wase enu nti so wo ani a se me hya ase se me kasa se me hya ase se me gu nsama no a obi process me anaso oyi ne ho kire me e ma me hu se ma waba ampa so what as here enti me kasa nyina kire nche se maame bebe ma wadidie maame afia so me ba be ma wadidie maame wo na ese dwuma kire me so a se me ye adwuma wo maso ye adwo a na se dwuma ne ye den adwuma ne ye den na se me ye na anya yi a na se me boafo ana me moti ana ka chem se dabi adwuma we de maame se maame ye enti e frɛ maame ye consult sa maame me consult na wo se dabi adwuma we no me ye ni adwo so ebi won so dabi me ye na ha so ka se me ye na ha de a ene definitely o se me de wo ye dey me de wo ba so nnan wo bedu a woni ani nti wo a woni se ade esi wo keke dabi esi wo keke sunsun tumi ankasa wo rekwa ka be pabu se ye se maame wo tanye otinsu e ba eyesie ohwe na akwese esi na akwese anwea ne afom na afia enchirechirem sa wo de enchirem eye ba bi kura pan ye ma ntwa na mistake na nkotwae enti enchirem sa enye sie se de wo kan
tie aboso yo mu aboso mu bebre boso bi wa nipa na di ne sekuriye on se wo kan wo si esi oh e kire o nature no obo ade e yo no ankasa ne pie enye nipa na nwene no Wow. yes enye nipa na de ne nsa nwene no sebe bi motia me ho ya nwene ene de ama me na mu sa ma me wo de kura nimdie ni nyina enti wo ba na obenya nimdie o ye doctor obeye den obeye lawyer obeye dia nimdie ni kuta no nimdie ni kura wo no that's the python Beda say nimdie ni ekuta wo no na mensa me patcho ne number no na that screen so obetimi afa na also no na achesa nimdie we ene ebepie eye aflawo beat 9 ene ebema eye ma me adidi ene ya bana so ya bana last kire say san so na me bisa ena na me mama mre mu no edu akosida efufuto edikusu atoso na yedi ama eye na no mu adidi edu badidi nkomo ya kan ye hinta se ma akire wo na na ebepie eye aflawo a amane kwan so me hu say yetwa odwan double biscuit edinsa enu gina wo ma de oda ma okay ne didie you dwan bi wa ma me di kanka o suma bi wa o ma no dwan didi na fi we wondi na fi sa dwan no a yitwa no enye se yitwa keke utwa dwan no wona kra what as here energy bi wa aboa nim na ma ne ye eye odwan kuna onso onye eye bi o the moment a wo be kun sa aboa no sa energy ni pia no wadi no wo de feed no ho no wa yekese the moment ono yekese na me so me be wo de oh okay enti betwase a the moment na ude eye aboa ne kra ne ma wo maame no na wo honhum na ewo no so enyini na timi de aboa foforo sa enu ntina won se wanfa bibia yin se mo se boja hwegu ama boni fafiri ma moja hwegu wo hwe obi nsa na se moja hwegu anya na boni boja hwegu kum do obi a enu nti ye de sa aboa ne kra ne kodane e de mama me ne se mama di na nyini mama di na kwadi dwuma bi se mama ebi won so a na wa ye dwuma ma wawie so nti se we se mi ankasa dwuma bi a mama na ya mama ana me ma beda na se oh we ye mi ankasa dwuma mama no ya mama ana me ma ba beda na se ese de ha wo nyina brew na wo hwe na wo boa ya maame no so eji kakra se bi be mana me no so timi de eye na dwuma sa e kire se mama ma amfa ni die ni ogu ama na opa obetuma sizi me bosom ni nyina so mo nya dwuma obetuma ma wo aso ye nso nipa ma obetuma wo aso wo sima bosom wonko because tu mini kuta no won na wo won ya fe no wo ahene why won na wo won se dia hu aboa wo ntu obetuma ka chim so wo bosom na ni ye de wo botom wo te se wo bosom wo te se masa oba ha wo ye down because ono ni mu na mu nyina mu free buy eni ti se me wodwuma bi na me ti dwuma na ye den bi ti se pastors so for bi petumi bi a gidigidi o person de ya de footballer utu ko anya ye like wo ye nyoma bi what is abrabo na nyoma ko ye bo nyoma sei eti be hwe na se me fra me motia no na me busa no na o ka se gise e maame na dwuma oh men kasa kora ye beba se e ba maame no ho wa ha ye beba no ho na e bi adwuma bi adipande adwuma no o se da bi adwuma we de fare bra obi timi nya court etu timi so bedam o de kan no kwese ma asem yesi ana asem bi wo esi utumi asem wo de me dipem ba kwa no wo ska chan me wo so ni ska oni kamafo aye de anipa no ne na sidibi so on se esi ni pe ni beto boabo ne na sidibi so no we de o de bebo enti o so beto boabo nipa no kwa sunsun bi okura boso bi ana o de be ye fine maka che o se boso na nipa ni kuta nyina a wudi suro ni nyina no o ma me ni e bra ma me no ho ne hwe ma me ne betia no one time na mensa na wo te ne nka no motia de osonson sana die etie wo se ne motia ne afa nto no keke eye bibi ne ye de esiye na de tu ne aba eye aflo na no ma ne school na se fa no yonko ne no ba no ene ne twetwe nkomo de ahinta wa brabo mu no de ama brabo na kyerso no wo se se bi obubu kwase ya se sunsun bi tietew spiritual marriage udibia endi footballer ubo ball nenso so no ball cry ye hu se obo ball wa wu no timi say yes obo ball friend wati o we hita sem to no denim obeya mo the number no screen ase bafo akura obi for our number akura my number is 0249 akwa to bo ase ni pe bre na dia to no mati on se me ana me sheda am advert but wono boafo na ma akwan se interview ni anka me mada me kwa me ma onsia by said ye wote obi ane ne kra na se obi ane na kuma mu boafo hwe wa kuma mu aye sunsun kese me moti apani no ehwe wa kuma mu se ya wosi pe wa asem ohunu se wa dwom ye fan eni nti o ma okwan but so ya de se all the way from Kumasi ya ma ba ya flawo ha wotare je wa toa me ya wa ba wa ya de
o me so wanam to be na o be so wanam ye won so da woni so a wo pese wo ye a wo se bra na obi abokọ danim eye kese wo be ye kese wo be ka se me kan e be si e wo ma me wi me ka kiro se wo pesika e ma me wi wo pe ye dia e ma me wi oni kura wi ase bibia me say computer kura firi mu na bae woni de nta me ka kiro computer e nim dia woni kura nim dia no abo we wo no ne kura ni o ya bo a wo ye nipa woni control wi ase no woni control wi ase no ona bibia firi ne mu bae woni se onu na obeda da nipa o gado be di ano no nipa echire ntrase on se nipa ne di apo na ni treye we ni ti ni eni ti na we woni ne nante a amasa woni we nante a chese wo kotokro nka soro da ni ate abo enti wo suma fidi obo e be hwan enu ti na me cho se how no down so na how no ye den set na janto an de hia na se mo japani bo afo be ka chem sa adabi adwuma we de e ma me we adwuma ebi se bibia e consultation me sorry anasa be me consult wo no a kire me kwan na onya ka se yemra ha ye wadwuma na adwuma nko ade a bra atumuda obeye wanka se obun sese bibi wo bia emre be na o ma ma me di ma me de afi me ma na didie ana se obi wo ye wadwuma nso na se wo be hyepo na se wo de wase da no ba me ba be ye de abe ma na didie na se bi me ukuma se ana me wa buchiri me pese ma me boa me a betu na mo be o cha me twa plane tickets na me ba ana se kwa ben so na betimi de ma me ana menya ma me moa wadaruma on se de wiase no nipa bia ho me mframa no oda on be bia okra ko onim hiansa wada etimi fa mframa ye nuoma de ye de manipa die hia na se sunsun na mo agya tum se eye maame na dwuma na maame na agya tum so obeye oka so obeye de a se ukura din wo abusu din wo de din ne maame na nuoma a wo se me de ba maame no ho de nya pa a bi gina wo kra so na de aye ade na ye de ama so what you say let's mutimi bo we kra mu no ye kra din komo na de ye kra ye ku nipa anye nipa kra na ye ku no ansa ye ku se mo ku ye ku kra enti na ye ka se bo ho ban anye se bo wa bo ana se kwatuo bo kra ho ban akwase bia nku enti ye ku kra na ansa no wo ku ni so enti se tuo na de babo e di kan bo ha dada na nipa bia di amma what you say enti wo di kan bo ho kra ho ban etu tuto no tisi wa ha se ya me se ida se wo betwem ansa na asi ana wo baba na asi awie enti yanhwe abusuan bia wo akrabo a na se abusuan bia wo tumi edi nachi mituwe ebia me busuan me dia amamere de ma omo ana se me di me huni na me beje mo afiri ma me ho efie tumi betime siri kwan so o ma ne moa me ana so no abusuan no tumi ne be ka bo ma boa me opa ye wo hawo ade eye wi so enya ade a ese se eto enam se wo so wo fie nti normally no mo tie na me yusu no na mo onu di kan ko fie okwedo ko busa no wan ko ask permission obedi abowro obi fie sa o sa obowro wo fie wo nkonwa wonnim kura o de gina o kra so akọ obekwa kwohwe enu nti na obi oba ya so e bia me ka cho udi kan ba o mma na ma ka cho so kopewe edi kan so mo tia no ya sere no se na ya da roma ko no okọ wunchi enti okọ wunchi a no akwa kobusa wo tumi na wo fie no asere no se waba se na hawo adwuma sem awaresem anas amanye bi da wo so nti kwa be na emfa so be hu se maame wo na obetimi because on the kura uki no no the uki na yeden amaye na ye abia unlock wo problem na ma no ade wo on sa so from so ya bowro sunsu wiase enu se se bi o okwabusuan o ene ya ka obakoso ma akere no obeka akere bibu o wiase mo binua sebi nka wo dan ka wo tupu on so waka o se sebi tumi bi enu o ode no pe se obeka wo hinta se mo ade so ni abusuan sunsu ma de akasa onye o to de ede te ma abrabo na ede eye nkubisi amawo ede ti na wanka so abrabo a wanka so yi hu afiri wiase nku nwate na botre ye se boss meni kura no ene okoba ko mienu oso to so meta okọ no prince no wenye bi hu se boss no wanye boss papa ana tumi nye tu papa enti ene ebe pie eye aflawo eye bitnai ya ba ma me fie enye ma me keke ebiase nyina o se hwe musu abo na ni ate wani abo ano sebi eye abo wo fani die ma no fani die ma wo no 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 so be no na afase no odi kan eba nipa ho ni nipa bedi nkita papa ye ko efutu be na de ma eye abusuan ho hwe wo futu de me de futu be ma office emre ko ne mu be se me kire nipa se ye ka sunsun a eye amfa sunsun ni agoro ade adi kan wo wiase ansa na wo ba no fani die ni obu ye de na efa ma no
Bibi yesi nsuo. Otwe dampo no bebo na ade no nsuo ho dada ansa na ono bebo na ade. E kire tumi a nsuo no ye den ewo we ofi nsuo. Nti hu ne se yesi ne ha na nya se yesi ha no ote. Kuro we ha nyina na ye nsuo. Na ha nyina ye nsuo. Ono ne pie enyi nipa na nwene no. Na emu me pese me kire ahwefo se me wo mu oti a otimi si physical one on one ne nipa di nkomo. Bet me nsuro sa mu oti a ne se sa ade wi. Ni hu ye hu. Sa ade wi ni hu ye hu. She is very dangerous than I fear this woman than my dwarfs. Wow. Yes. And the woman by me home, my friend won't tell who, but me, I'm telling him, who say, Jawi, I know a thing. But me, now, on the man, the money be no, mammy, with the money business, I'm with you. Nana, yɛhwɛ video kwan sɛ bi na ɔde ɛmoa no ɛde ma ɛyɛ maame. So on video no ɛtwa gu no. So wohwɛ video no a ɛna ɛtwa gu no. Sɛdeɛ nana mo wɔ dɛm mu a ɔmo ɛde adidie no ɛyɛ ɛma ɛyɛ maame. Mehu sɛ emu no wɔde ɛyɛ ahaban bi bɛhyɛ ɛyɛ aboa no mu ma no nsuo. Wɔhoro ne nan ase, wɔkasa gu n'aso no. Amane na amane akɔ nso no. Ɛno nso kyerɛ sɛ wadaroma. Sa haban no a me de ama no no, me kan se me kyerɛ haban no. Aboa ne kra na ekɔ a, ni sa abo ade ne na ekɔ. Enti se me ka asem papa a ɛbɛyɛ hɔ. Enti se wo a wo abroche, wo a wo Spain, wo a wo he a wo de adwuma begya me. Me hwɛ adwuma na me ya na nyi ya na me ba ma me. Na me ba ya maka nkrofo bebre ha wa kyerɛ wo. Se ma me de adwuma bebre nipa bebre de adwuma ma me. Wadaroma wo so boa. Enu na me ka se gu aboa na so no. Aboa ne kra na ekɔ no. Ɔkɔ kodu ne nkyɛnse a afi na kuma me ni bɛyɛ de ebiti ma asɛm. Na wayɛ ne sa bɛbɛyɛ de ɛde ama me nti. Me so me ka de hia me. Na akyerɛ aboa no. I don't want come obi anti na kasa gu na so. Da bi yɛ hɔ de me tumi na sɛm hɔ de yɛ ma nipa nte. Nipa nyɛ. Won sɛ nipa nyɛ nti da bi aboa fɔ kɔ sɛ nipa nyɛ nti na ne sua mo kasa. So hu. Maame we ne kura nimdeɛ. Ya otimi ma mo otia timi ba nipa ti biem. E kasa ti sɛ nipa. Me da se aha ne di dwumadie no ebesi. Onua dɔfo wo hwɛ me a de ha wo de kyerɛ wo adwen so. So pɛ sɛ ɔba yɛ Sport TV. Obetimi afa yɛ number no screen ase. Ana 0244840108. Ɛna nana ɛyɛ mensa nso number so wo screen so no. 02402496 50703. There was a man called 02496 50703. You make a chat to me, or your software politician, footballer, musicians. Sanko for Nankasa Metayo, no guy back could be a waba. But who knew? Made me money or a tian, sir. But Ayana. Bibi to say on the soldier force police for that time protection. On time young for you maybe with chili. So Sankrofoni in an any yaw. But men can say shady one in a bra. What the old yard name found them. You may find why bed, the musicians, Sankasano. Who's a mamu crane dear? That's all no so no And I make sure on to say him dear no head Bosuma or say or to the mount not or the foul body no foul energy no antia. Or no by Baba Chow. So I just say, wow, what butcher will you be a encoso? Oh, be what butchery. They say be what try people try. That's what me saying at least car. Or Bob Randy or like or for so, but still. Would you have a dano? Shan boss a mammy. Oh, Boame, will you be a na ANC a member? No. What's all the wood, Baba? About 2 billion and I say or discussing ever. Oh, that be in charge you. David may charge you 2 billion. Now 2 billion Cabano. Brother Memo, you have a dust. That's how they in charge. David Everyone said the actual woman and money question. Oh, quite is you know they no I said Daba. So what it? Aha, yes, for TV. I just say be a city yes, confers out for the about platform. Means a platform will be paid but you pay. Come up for 10,000 bra, 1,000 brands and it's me a boy. And your platform you so. For the number what if I don't call. And you say, you Bampocona, pinning gay friend, no man no screen as in fact, they can't just leave you could be to from an SU. And I didn't know some say more. I didn't cry 7 years foot. A been what done it, mammy, ready, being no sicker. Ye be with crown, it means South Shepherd. Said you was a bomb by what said you, Uncle, I see Jimmy Phoebe. Or you want to drink a Jimmy Phoebe. Walk of 5 years, Quam, you are able to say Quam, mentioning you now, we wiki, much legend. Or compare Quam, you would be a dark woman, Nipata, or transfer, or you can bear me and sap, and you maybe I come up to Tunico or come up body up at always. I didn't reach any or repair can you maybe a wap.
na obi de ku enti bo ho ban no obi anku me de saa nneɛma no menye saa de no kunuma me de menye wo de kunuma me bia nemu se nipa no wodi bone pa na se de ase o se kunu de a me ankasa me nkunu nemu me jama ma me no anase me jama tunsu na me no ye na ne oni na di Beda say ha na ne dwumadi de besi Esponti TV ni eskuto yi pepe se dwumadi we ye de bro no se bi ka se bi na ha wa pa che wate na ha na e be chia wo ye bomu ne adehye ene hwe beda ben watena say na wo hwe me KUMAWOOD TV ye ko bit 9 e ko ma ye ma me adidie ene nam no we de hwe say ye peace studio ye ko na ma safe way the way all the way every aflawo na hye no so say owo eye eje so abenase ho no butuji ni edi ejuma na sisi ade na mensa abekan ye nchen na obekan ye sa we ifiase e ne betwetwe komo se tumi emene didi se de na wo hwe no kwan ene mrebe ne ma tumi didi se wudidi sa so edumre nso a edidi na we ma menya ntiase nya egurumu se mbakwa afodie no sa pepe ne da so ya setene mu ana twen ne kame ho ni akona na mensa ho ene ne twetwe nkomo o ye iwiase ena wo kwa akwa ya o hene akwa mabam hey akwa what the way sana tie hey ne mame anya de ikanu kakra bi mete ne na me fon asai ayi ne be mena didie ayi nyina you know le fun ase yo wakra me fa abonye so na me ma obi ko wahwepo omo amo ntintan video no so na me ma obi ya ajo e ba apakasi so e mo obi ya se na okwa ni se obo ade to to ba ta no mo o de ne ache ya mo ye bia ya te e te kola so me ente ani nzu bia na che se eye akra mamie as ebe shase no we yi apaya na se obobom paya ana se obekan tresem no wujidi mu odaroma akurade no tresem di adwegu mafu na ba nso mi apaya e ma na nanu amuzie di osunso no di wa ko ne bro bere ma di na kentinka mu nyina mi apaya ma o ne mu me ba mi hia mfanyifo ba ko abo no na me be se ka me nya won kola ni bia me mo mu ti shi gu o ma me be se be ha me ti wadaroma menua me sro jinsu ne fa gu e kwa mu ho ma me wai get in tempa wai the patrol ne cha me abba e kwa na no no eyi fa cross ho ma me wai awon su tane chi o mo ba bi di juma no na ade ahade eye memema hini mu suo ba yisua de o mahini mu tisira mo ba na one na nanom so akasa se wadaroma meti o mo wa na de ahinta o mo asetene mu ni pese no mtwetwe nkobo enya bufu ti akora o mo ba so o ya o mo nka ban echi na we de memfo nko ameni afa yeko bit na yeko mama mi edidie na nanom so enim se bi edie nguo na de mo edidie ebu wa ye koside na mo edidie na de ekoye wo eye aflawo bitnai ko frɛ maame se obeje aduane no nkae ne ma mo asase so na asase so enye from mayen no e pacho se wo hweye no o mpeso so nyanti ase e fa saa ni bia ekoye ya pacho ni cheche mu ni sen yo aframe da ase se wo busa me sem panifo ene afunini o hweme ene funi ahene ma e bitu ko amohweme minimi se na mo hwe video no na me ko na me nto di atoso mi se ma jiro na so nya sa ye tene se bi onipa bia wodidi nipa bia okra wodidi so wodidi pai wodidi sunsun die wodidi djuma be dan sunsun ana aboson ana honhom na wodidi djuma dan no asa da se bo a honhom no ye djuma die no ma wona wo hye ne bo a wodidi bo hye na wodi ne didi koma no ebi se ono no wodi a ma ono so nya ahoden de tena ebe nipa de bo nipa enu na sa sunsun di ma me ne komfo ana me ne sonfo me a ode me ye adwuma no me a me boa no no ana se me dana no no ma me nso me nyini me kra nyini eye kese yes ade wo mu enu ntina di de e koma no no
Sama me a make we no nipa bi ntiase e ono ne God of heaven me kan sa me dey school man kono kesenti di amode ba man nemu ye minimum mami we ni God of heaven ono ne God of python anuna fo be friend se bujuda buju anase bosom owo bosom se de obeti ase yes mentino me bisa wo wada ma me ntwa wa no wo abo ba kope osoro ene asase ye wonyame ba kope na ede ne nyo onyame a oyo obatampa ayo oba friend God of heaven a osayo oba metimi aka kire se obo ade bo na ade no obobo wiase no oba na nsuo da hodada mo ka mo twere na nsuo eda ewi asase so dada sunsun wo asase so dada sunsun na ye nsuo no no da hodada obo ade no besre eno ne ka bom no ombo no yama entisa bosun we America na sa sunsun we sunsun kese we America no enye na ade o over 1000 ache million of years ache asase so eno ho so wonu o asase no so enye na asem na eni tura me pese me kire wo se sa sunsun we se no enye ade a nipa na de nsa nwene no nti nipa ntena se oyi nature abode no ni mu na bibia free by ni mu na moti enya moti abosom bebre ni mu na abosom nyina free nipa free ni mu by enimdifo chese nwema wo wiase genius free sa eye sa sunsun no ana sa ma me ni mu na epie ye ni ntina wo ye obatampa no nti de bia me ka cho se wo hwe se de wo nipa ya famu ti a se wo hwe aboa python na oba na num aya hwe nanum no te se bi oba ase enti me ka to se sa ma mi we ni mu ana bosom nyina free manu wona ma yenya nindie bi se wo afọ ekuta mi so what as here manu we ma nindie beba to bo ase enwi a ya drum a se de ekata ho ni obo se de we ye boafo a ni nchire mu ni se oboa nipa na se eye tumi ne kura ode abaha we tumi ne kura me obi ba me ho na me frɛ motia physical emo oni motia ne kasa utimi chia motia nsemu a eye nimdie saa ma me mu ne be kyerɛ wo sɛ wonya bibi se na wonya bibi se na de bibi ka wo na wo kyere na wo kakasa bi se gumu a sunsun no be yɛ e ba betirem ebi sɛ motia nyina wo ma me no abosum nyina ma me no hanti sɛ me ko ba bi na sɛ boafo ntimi nsɔre ni machi spirit because odi be tire nam nyina nso me ba na me hu bi e ba na sunsun ba ko gina oso no so peme so what as asusu ni se bi ususu gesu enye me na me fa ges omo na fa me se me de mayo ba omo na peme me du ose se oso peme ni ntia me di nsuo ma okola ne se wonje fa ngu ho no pese owurem se dia akoye ne se die ntini se enye so me fa ges won se sunsun die ntini se o ka hu oba ne ho fa nso obi ase ne pe obi apɛ no oba ne suban ye obi ehu no pɛ no nti ono so hu me no opɛ me but me so mo me mpanim fo opɛ so obɛka ho na ye adwuma oh I see enye so one me da na BBC ayo pe mo wa me on timi family adwuma me pe kra twe o nti ka se me pe kra twe nti asa me no to na nko opɛ so je o mpɛ na oda mo ye nyina ye ni pɛ na yetiase yenyine ni yeni but enam obade ni tumi ni ne nwoma bi otimi yi na difo bi momunya ni de boa ni pada sama anasa ada sama kwa be so na hu se tumi we wo so person because e kamia ye se ebi ko oje so omuso ko pikunu se de omuso be yere no na se kwa be so no obowura so opeso ware o wa mane ni amamre bi di okay akwa me da ase me duru ho no me tra ha em se sa sunsun bi de na ba ha be ye adwuma wa ha ye sunsun ha wa ba ha obawen wa ha no se bi ye ba ha na se nipa no ba nso kun sama o se wo dwuma nkoso o za sunsun me se so obo se dwuma die be koso amamansan atemene na no pa omni ada ho e fa wo kwasia sika fa che mo fa mikasa na me foma mo fa nche me se yedie ene ye hwehwe no asase so obi no se bi obeba asase so so obebere anaso ope ohia minti ohia druda ba mi ye usika eduru ho sika duru na mateda ba minti ohia druda obi so no obebe sa eduru se obedi enti mo fa mikasa no na me foma mo fa nche me akra to aso yo ene na meka no nti wono so hu me no
neni je me ho enu nti na me ka se yo wani hu me a onim de di machi hu nneema edi machi so nsa na me so me sunsun bi twema enam se sunsun no boafo aso mani dada aso maso ma me te kasa me hu sunsun nti e ma me hu sunsun bi a me hu se we eyewe especially me hu motia no de on say me expect enu nti na mo hu se mo de bia mo si motia comfort motia di otonso nti motia bi a wo hu me bia no bet ohwe me su ne me ban no ohwe se de otie no se de me bo me bra alfa no opepe no hu ade kro e bo afọ kese na odi machi no hu no pe se eh we na ware we dia no so se obet e dom na chi e bi se me ba ye dom na ye ba yanko aso e ho na ho da ye me de e ho so da me ni ji wo ho e wo ka se ame no e ne baba ye boafo ka mo bia ti bi usi ka sante ka usi oka mona oka brofo tumi ti brofo bia ti kasa na tumi ti sane ma onipa da ni oni ani etimi ne kasa akwa me da se de oka no nimdiye enu nti na me ka to say that god of python no ono ne kuta nimdiye no the moment we are advancing on so may ni pan nimdiye bebre e me de ye nuama so mote wo ahodo mienu anasa miensa ye mote bi wo ha wono no de wo de tofi begu ho wo de drink beto ho wo de besi ho o ba no ho benom bet ukura unieni na me pese me kire wona hu a unieni kura wo pese hu so wanom a wo baba no wanom a wo ka he kura de ni nyina afirim na yesensuo enso na de ne ye de mesi ho ana wo mote ba ko ha ono de otimi so ade mu otachew enimiye yes yeso ni eni dompeni eni honam akwa me ma oro mfi sa asem wi yo kan bia eboa unni sa nimdie no a ana wo kan sa eto se same kura mi wo fi na same mvoki motia na mvoki spirit no ana sunsun na omo ba yo wani bia wo mi fi wa ohu sa nchense dan no osim oye image owremu a enam altar nimdie bia tumi bia maye enam se motia no so omo ahodo wo ko na nimti wo kire wo se fade wetu owremu na obefa ni perform ni pedua we fa form ai me mitimi ho obi store na se mi ko adum adum mi hu bi sa obi store na motia nkwa na tonu yama wo store so enipa bet hu se o enipa bet e motia na eto ade me ba mazi me ka ba ko se na me ko ye ho me he na akora no me na me am so me ko ho me ko e hu ma bi store motia nkwa na tonu yama no omo to sa so it won't mean the fire ye di padi na fe ntwema na na I know the me kan wa se ni pa no ehia na ase ye to so osunye ska na fe ntwema no motia na ba enyoma so mo komdom kodi na mom nom su diska jana na ene wa o dia ba nti so bi taxi driver kura na so se na ha ho koye nsuo kwa na oton taxi driver na ye wadwuma nko mi ye ho adwuma ya de e de ma wo de ehia so tuka na wa firi ha na onya ni pa fa no full stop ame kwa jenkra chomra me ba ne ya ba fie na me hotel nka no so 0249650703 na mensa ne ntwetwe nkomo o se sunsun etimbe fa e wonam dua wa asase yesu didi juma wa se na me de meminyi ni memi chindifo na se de kwafla won me ba bitwa sa sunsun no ye be kasa ye be osane ye tenene ye kasa ne de ba bidisu na ye nyina ya hwefo no atibi me ne mahwefo ene ye de edi nkomo ye abusua ebi wa akire bi oban ne ho o mo ne so mase mam ye be ma ansa na me sinsuo mu no me hamdada ansa na me sinsuo mu enti me ne mahwefo no ebe ko na yakode sa nimdi ba ansa na ebe ko no ye ko je enka mra famous Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture, and me Edusa herbal capsules, and then who dreaded there? You could debrill. Who said that complain with Sissini Cocoa, Epe and Chiwakade, Edusa herbal mixture, and me Edusa herbal capsules, and then who drank a sepan and neck? You could debrill. Women, a yama money mema. Edusa herbal mixture, and you Edusa herbal capsules, and your cocoa Sicilia drink a sepa. Edusa herbal mixture.
Any Edusa herbal capsules. Mr. Snassi. Na men serve. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma Jina Brani. Na meyu. Na Edusa was said me bravo we. Sweetie, maybe come on mommy adwamwa. Hey! What does ye aye chuma? It's a living testimony. Kone kwa Judy. What Obie Timinumbi. I just a pen for. One woman for down for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwade nkratoyi mu agye to mu se eye entontom ho wapie krom ose mogya bi nchen mogya bi se yeye na entontom a opieye bisa de ogya ne mfikyerem a ne fuye ana de ototo regu basabasa ma eka ne entontro wa mu nsuo meda so waje brɛ no atena ase na ɔme akɔgye nkrato no ene na na mensa ena twetwe nkomo efa sunsum de hintaye minim sɛ sunsum timba fasika na yebedi nkomo ewia se ehu men kan che se wu de no hu han ni ntine sum de no efusa se ke se efum esum na efusa de a kenyine bebo resum wo no ekro de oh hene etweso bia ye ni e wasase yi so ana so pe tumi bi e bo no ban se de oba obi hu tumi bi etimi hia na opeso no tena no obi nya sa konya ne tumi atena wada akora de oka no de e ka me obi anso wani dada obi ni owo ni ani ba wo de na activity ye nimie wo de no ye wonim de wo ne ma yo haban de ka ho e ma wotimi woni ntimi bie obi de fada esum na de ye de e de ma no so hu aha enti ana se de oka se wo so obi anya tumi obi biara wo so anya tumi edi wachi tumi ni di wachi dada mpo efi se wo tumi di wachi wo ba no frebusu bi ne bae ufiri baby ne ba tumi bi di wachi dada na mum ebia wonim na kane na pede nti wo ya ne bi ma osan firi wo nchen eno na ma na ebasa so nti obi ba so yesi a wotimi firi no atwe ne sunsum no ko ne nti ko hwe sunsum adi na chi ebo no atwe ne ho kwa ma sunsum boni bia de ne ho abebata na osew na watwe ne ho kwa firi nchen ma watwe ne ho kwa yetimi ye ne ho no yama na waka ben afi de bibia besi a de be che ne wa hu dada ansa so wow nya de ya de ne bi na so nipa na se de ahusisuro ye no ni se de nipa de bia na nya de ya den eti obi ba wasane yeso a obetimi nya saa nimbia o kan se obetimi anya tumi bi a so okoba biboni a ebekasa akere no ananse ebefada yem na wo hu se baby am ikui ananiya me beyi emwa me akora me da ase oba ho a wo se de bia me kama asem se sunsum na me ne won ye adwuma no se de won ti ntime nkasa ma won nemu se adwuma de ya ye bibiri enti da se bo nipa no ba no mo ko hwe ne kra no hu o mo ko se no ne ma se pewe de fa ha ezi awa na obihu enye obi na beka akere nti we de we bi na be nkase we de nye dwuma bi eye ema won ma me fa nko wachi kakra o kasa emu no se o na tumi ni be ware me tumi ni be ware me tumi ni be ware me so yesi tumi be ware wo nya spiritual marriage dika se to nsem oboa be ma akora ole ne betena asia na be ma so kakra bi ga so shimo ba kakra bo tumi na wo na say my friend move down so na be ma so tumi go ware na obeso na ni tedwo ma emre onu tumi nkwankwa so go fan club ayemre na tumi be ware wi na say odisika betu sem adi na ye de na omo so be ware ye na ye hu ani na omo ne ye da odai mu no ye be wo ne ye so yo akwa me da ase se sadi di bisi a ene nye sunsum papa ana tumi papa na aware wo no ga ebi agata bi ana aware ana wo ye ne ye bi kire obi ana wo ya ade bi to wabra bo so na sa sunsum de be ko patawo obeye wo sama wo nua ma ye de esai secondly oba ne be ma timi ware no mo tena sa se be be ma wuye ne sa de ne ebi wo ha na sunsum no ware wo ba no ente wo be ma no so no wunim ho akwan onko ye hu adwuma nko ye hu bibia ye de emfiri hom pai sa sunsum ko so wale no dada wo afi na wo ba ente de obeye wo se ne ho dokra no ebi firi wo mu ene ko fa sa nua ma ne ye den eba wotimi de wo ka no be mo nyinya ya de bia obete baba so bia wo science ada obi kretin tokwa bi e dia tum ndem se de be ya aware ne be den ebegu ebisa aware ne de wo ware wo ye den sa aware ne si jesi egu sa aware na secondly ade ba ko wo so e hani papa o se me kama ni party ubu aware ba ko wajai mo ware ye na wajai no men ka sa aware ne majai ntima ko fa be ma ko continue no sa aware ne da so pende
ɛda so yɛ adwuma kyerɛ sɛ wokaa sɛ wodɔ no I love you wokan owuo mu nkwa mu na owuo mu nkwa mu ɛde na mugyaeɛ enti wokaa sɛ medɔ owuo mu nkwa mu susum yɛ bɛtaa awade n'akyi automatically susum na bɛtaa wo papa sɔfo kora wɔboa ɛne na sɛ bɛma yi twa ɔba yi mmira no da so te saa susum sɛ susum ɛno nti sɛ saa bɛba mu a na sɛ moagyaeɛ a bɛrima no ɛyɛ wɔ ho akwan wɔ hɔ a ɛbɛyɛ ama wo ama saa apam na ɛbɛdi mu akyi no asan afiri wɔ akyi ɛsɛ gu saa ware no wɔ sunsum mu afei deɛ woware a ɛbɛgyina baabi a wɔn na wobɛtumi so ayɛ dwumadie nso 0244 840108 0244 840108 nana yɛde no kɔ ayɛ bitnai aflawo wohwɛ amane ne amammerɛ a wɔde tu kwan mu a ɛyɛ maame adidie recruiter bɛbɔ maame a ɔsɛ ɔyɛ batampa a abɔde nyinaa firi ne mu ɔyɛ nsuo na ɔyɛ god of python ne mu ɛna awoyɛ ɛfa ahom bebree ɛbaeɛ saa nimdeɛ wi na mepɛ sɛ ɔsɛ ɔno so baeɛ ɛgye so a ɛbɛbi nwuma no maame ne maa na ɛyɛ ne babaako boafo na boafo de wɔsane a ɔba ɛyɛ nipa te bia na wo no wo haw no ka tumi na na wobɛgyina na ɔno wɔyɛ de akyɛ wow mi gyendi afo abusua adwuma wi aba ɔso mi ntwa no bɛsa sɛ me phone na akora we de report ma police o ye ha se ye ni police de dwuma wa se ye ni sunsun wi ase enti obetima ba dwuma de me busa de o so pese e kire wa adwen so obetima ba na enu ache hello good evening yes sir open ni pato o KUMAWOOD TV so udi ni bebe o kasa free eja Gordon etio and I'll bet you 0246 0246 o number now 02496 no obetimi afa why e so obetimi afa na so friend na nimdi susum sem no obetimi da ta wuchi wati 044840108 usubetimi so hello oh sorry nana what say okofo be no oba na ono na obetena no so oba na de mbeka see the juma say awon kira esi o sa wi no mu na oni sa ati anim esi o be rest be ba esusu be na sunsun pa anase sunsun be na betena eye be ma no so yo akura me da se eba sa no a minti min nyina ha prekopen ka se eye oba no enema bibi se esi etumi ye be ma no wonu etumi ye oba no enti won sole prekopen na won sole nka se disi ehwehwe mu se ade ne ese anase se so ahunu aha na ehunu kwan be fa so ibi am sa ade na ade afiri ne achi no kwan so nipa bebre e wo sa problem no and yes so yes adwuma tabapa o won ye na ne bibia ye den na se obo na sunsun bi ware wo dada sunsun no ware wo dada o ebi twekura pa twekura wo ware wankasa o twekura wankasa wo be ma no betuma kasa bi ayo ba no nti the moment oba ware obi aka no ho no abra wonnim ne nuema bi a wo se ye ma wo no o mo se no start twekura se de o se wo nuema ba fa baabi na wo fa baabi a ya kyerɛw na pɛde ne na ka de na afi wo ye wi a ono aye baako na eno ano na wade wo 0244840108 0244840108 osu betima badwumadie so na de mentimi ambusa no ye kyerɛ wa adwen no osu abusa bedase aha KUMAWOOD TV saa so na dwumadie efa Esubonti TV ewo YouTube KUMAWOOD TV o Facebook saa so na KUMAWOOD TV enso so wo YouTube na dwumadie efa so na ma memfa saa akonya we so enche na adeche honu spiritual center also no butu asankare 47 hono odi ni dwuma onso so ese wo de ahamba na edi ni dwuma wo asankare friend 0246 01 4029 0246 01 4029 twins powers also ono owo eye broni krom wo abrepo oho na onso butu jima onso se ode entafo tumi na haban de djuma wo abrepɔ broni krom ose ono die
o ka kyerɛ wɔn ɔmo nya abam no ntafoɔ no wɔn mo nya amane amamere no nana na ɔka no ɔnso kɔ bit9 ɔkɔ tumi no si de tumi no bɛtena na ɔware no na ɔnyɛ mu nneɛma pa na ha mo pa atumi atu ne fo na otumi so bi aboa nipa adasa ɛwɔ asetena yi mu edi bɔ wɔde aso bɛ frɛ twins powers ɛwɔ 0248 699898 0246. Hello, good. Please. What about obey one nti obetimi 0244 0244 yamfa from you be na free. Yes. Hello. Obi ma idea was say. Abimo ne obabi kudi nhemu no yakra. Ifito kudi nhemu no wie no. Ne be mani ntimi page bi I Bergo fan club. I tell you no page say na to see team. Omo yankwala nketewa Aha. E die na aba na basa. Se na me ka cho se. Ewiase na na okwa. Me mabɔ ho ban dada me mama mabɔ ho ban metima ye me maba asa wo ye mistake hwɛ ye wo kwan bi otimi ye ma oba bi sɛ wo yere ɛwɔ hɔ metima ye no dwuma bi ade ketu bi no mbɛyɛ ye ma no wi a ye ma wo bɛ ma no sɛ wo kunu wo yere no wo kunu sɛ bɛ ma no watu kwan na so bi ye na adwen sɛ ɔne wo yere pɛsɛ daa ho ha ɔwo abɔnte wototɔ ma oba ne di nyina ne bɛ ma ne bɛ adwuma ba wo wura dem no ɔrɔ no ho a bɛ da hɔ ka kyerɛ wo o ti agidi yeye enti obu anu waye ne ba Bishop papa wada awo fa say ya den do me say me ne tre kuma say na na obepi mu wa say no bitina wo say o do isu abofo ne do djuma ene na nanom Bishop o de djuma kwa na wo ye ne wo ho on tete aban susum djuma o de abofo na ye djuma e wo ye bitina e afla be friend 0244 726387 0244 726387 number bibi hame why buame na misopendemo number ko eye Ethiopia udru station wo open na asumani Bukari the great papa wonye 59 years wasom eye na good years asetena mu de etegu ya ogusu osom nana o se dwumadi ben o se ade miensa no ntimi nsa no ye na so ye kwata ye twetwa ana owu ana ontimi nsa many asu no screen so ofa wadaruma ebeboa ana so bitima for no 0244 59 3278 0244 59 3278 nana asumani Bukari papa be wo bia Michel mo piafo time chi etumefu de bia medasa ye mo we waso e o hinfa na die na we ojuma de be odi no ye waso e dan da be na otena se wadaro medasa yo akora medasa se o mama konya we de bia won se o tweme bre asa na me ba ekre anya advert bi na me be ne mu we pese wiase hu se sunsum o tumi wo tumi ni ma me kwan no ene se ne bia me de duma ha me wo eye adwoso anase kumase adwoso abenase ehwo na meme wa bedi medwuma na wo se dwumadi a medi dwumadi a edi bebre ne mu de enye ne se me amechi se bi minkum ni pa ho ba ansa na be kono me pese hwe video bi kutuwe bi 1 minute bi ewo eye afla obit na ewo dwumadi na wo ye ho no me pese ye hwe ade a na ukuno muso twa odwan bi. That's how Grana and say, you know, ye mamma, mamma, no, why? So, and a Grana now, the man, no, need so talk, Bojano's pajanity, echo throat, or danity, we know, Musa was at a prayer, it's you, then soon to get the prayer to one, and soon in a to quiet. Nina, no, a dinner. Ew, Abra, Medasi, say, or Mamma Obusa Miss Assembly. I do you know, Miss Watcher.
nanso eye ni nyina yara o maame ne say ofu nyina no wutwa kakra e de ba eye me be mama me ne didi ankasa yiwie un se dey ni gie ye ma ne didi wie da no nsuo na toy na bosom no koe omo ko nyina mi mu obo ade mu eno echire no obebusa ho asem me ka kirew na un se me de haban be she aboa no me kan sem be kire aye aboa no se maame no madawro mama me efi ha me wona na se kuma se ha me wa me di dwuma me di boafo ene ne dom ayon boy mu nyina di dwuma no me madawro ma di be de onwuma aba be dan me se me nye maame wadawro ma enkontem mankrofo no ebi se wono so na tamachi maame we na tamachi wono ne me maame a se emu ye din na se edwuma ye dwuma bi na ye din a ne ona me dwan to ano so ho etimi ne be ba na wo bi na didie ne mra so afide ma na didie she wo hu ne say no me ba be ma ye nkrofo de party se bibi ti se pastors politicians so we na bazoka de ye Agra, Yabotre. o de Yabotre. So ceasefire. Politicians for no. Wadaruma on second. say we politicians we here to me be there especially baby. Wadaruma me announce baby. Semuko baby. Semuko baby. Bibi boa mo. Mo me titiri. Mo nhye se mo fast da na anko. Say nipa na se bi o chechire po no. Baby chechire po no. On kokumuti no. Baby chechire no. E wa na yesane no. Ni edwa to kosum dum akwa me ni ho asem adwumade bi yare sabe na wosa no osma akwa wadaroma me maame ho me wie ma me wie me maame ho me maame ho no emre na ebre me maame ho no ana me ka no so we politicians especially musicians o person we star guy ba ko pie but we ye nua na me proud say boy na pie eye de me twa ho me nko kase sei anase sei boy ye dwuma na yesum adwuma na ye ne bibia na do betudwa ne mo ye dwuma na ye den na se boafo na me mu te ne ka twensa na adwuma we die ji so de ko maame no wo bota ho a me je na mako especially abuchifo omo na ebre pa beto no makasa asemi hwe nipa no ye me mobo pa wo medwumadi a medie mu ye omo abuchiri abuchifo omo amanene omo ye mobo eche se ono no oni obia spiritual father na se sunsumni bi ota na chi oni bi se adwuma ana oye de bia oye adwuma de bia oye adwuma enkrofo so efa ho ha kire wo pa enti ana omo ye me mobo pa ye enti sa enkrofo no bi se owo adwuma ba na boafo tam tumi kae de ko ma ho me come am na makwa ye de e ama enti wo abruchiri a o number no no abo ho ban o number no oh me number no de 02496 50 703 703 ana 055 44 62 557 dabe bim ne binya wadaruma opedene akwa me ne boafo be kasa wana mkanya me ne boafo ana di juma ebesi mana ono echina ye chief producer na wo famous the chief producer echina na wo da o se memfa ntudwa na wo anachi no echina oye big party we KUMAWOOD ase oto nse fradofo bia se mo meka no na onto yesa party no emfa hye ne din ne munyam ene ne kram sankrawi efri chief executive producer famous na uma me da so ate kwa uchichima fidie no de ba fidie no so no me da ase nana mensa na ote ne nka no o ejo so abna ase bomodi aso be fa number no o screen ase wo se nye bone obo ade ne bo tumi nyina se de aban comfort ye no d4 ye no sanso na uduifo so te aban na busa won se aban wan dia omuso mu nyina mutua omutia omuntua tax o aban o se fa sanim die we so ye je omu tax o tena na yetua kemi ana se ejo so emi na ye tax which is obo ade adom ye bomodi aso be frɛ no ne number no wo screen ase na ha na me dwumadi ebesi media ne ku Facebook bonte me na me di dwumadi echi ame se dwumadi anya oda fa che wate se ye oda nso bomodi aso be hia ase echina ampaya ebehuru me da ase me di obesi ana mu ne hwɛ adehye